Mema w'akwaaba aha ɛyɛ GCN page so me din ɛde Adwoa Sekyim ɛnɛ ne da edi kan a wode ɛhwɛ me a mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel wowia na wode wo nsa ɛmia bell no so wobɛnya notification ɛne saa ne news a ɛde bɛtom bia wobɛnya bi atie anaasɛ wobɛnya bi ahwɛ ɛwɔ GCN page ha. 2023 de nsɛm bebree na ɛbɛsi ɛba no politics mu a NDC fo deɛ ɔmo ahu ɔmo ani so because ɔmo nhyɛ da ni problem saa. Kame akɔyɛ sɛ NDC party no mu mpanyinfo na grass root no a ɔmo a ɔmo keka ho nyinaa ɔmo ate ase sɛ ɔmanpanyin dada John Dramani Mahama ɛna ɔbɛtu frankaa de ama NDC amayɛkuo no. Ɔmo nyaanya anka but ɛnyɛ party no nhyehyɛe no nti no obi ɔmo bie nomination ɛyi forms no a obi a wakɔ fa bi biara ɛyɛ party no mbrɛ nti wɔn nni asɛm bi aka but wɔn yam a anka ɔmanpanyin dada John Dramani Mahama ɛna ɔbɛ leadi but ɛba NPP a ɛna emu nsɛm buburu gyaa kyerɛ sɛ wɔn a wɔn pɛ sɛ wɔn contest for flag eh, flag bearership position no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa Honourable Kennedy Akompreko Agyapong Owura Alan Cash eh, Vice President Dr. Afriyie Akoto kyerɛ sɛ Nkurɔfo bebree, na ɛyɛ huhuuhu. Na huhuuhu no a ɛyɛ no, wɔbɔɔ Owura Alan Cash ne din, na seesei no Owura Alan Cash wɔabɛyi n'anim, ɛyɛ nhu, ɛnyɛ huhuuhu bio. Nansa yi ara na yɛtee sɛ Owura Alan Cash a ɔyɛ Trade Minister de krataa akɔ Parliament House de akɔma His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo sɛ ɔntumi ntoa ne dwumadi so, ɔde ne dwumadi no reto hɔ. Na nsɛm wei baa out na Ghanafo bebree reka sɛ ah, is it because of President ɔpɛ sɛ ɔbɛdi nti na ɔyɛ saa no anaasɛ dɛn? Ne yɛnyɛ sure. But ɛndra Owura Alan Cash ɔbɛ address nation no ɛka nsɛm bebree na ɔkan ɔkaa resign a wa resign as trade minister no ho asɛm ɛsan nso ɛka kyerɛ Ghanafoɔ yɛnto aba ɛɛ yɛnto aba no ma no na ɔmmɛyɛ president na yɛto ma no a deɛ ɔbɛtumi ayɛ de aboa ɔman Ghana. Na asɛm baako a Owura Alan Cash kaeɛ a ɛho nsɛm abɛyɛ bebree, A saa word no ɛyɛ NATO, kyerɛ sɛ no action, talk only. Na saa kasa yi a Owura Alan Cash kaeɛ yi, kame akɔyɛ sɛ aga ayɛ Ghanafoɔ wɔn ani so prekeseem, wɔn adwene mu prekeseem. Na kyerɛ sɛ wopɛ position a, kasa deɛ bi wɔ hɔ ampa. Because Owura Alan Cash woka sɛ No action, talk only a, w'aban na ɛwɔ so. Wo nso na na woyɛ trade minister. Enti no because of position a wopɛ nti na woka saa ana? Because woka no action, talk only a, na kame akɔyɛ sɛ NPP aban no wɔn kyerɛ sɛ wɔn kasaeɛ a wɔn anyɛ action biara. Na ɛwɔ saa nsɛm yi mu na Sompa FM wɔn dwumadi a political talk show a wɔyɛ no every morning adeɛ akyeɛ biara so Ɔmo discussion a ɔmo yɛ na baako ɛkyerɛ sɛ so real and cash wo kasa a na kyerɛ sɛ position a wo pɛ nti na wo kasa because no action talk only no w'aban na ɛwɔ so nti sɛ wo kasa na kame akɔyɛ sɛ wo yi NPP party no ama because of position a wo pɛ nti ɛnyɛ sɛ wo yɛ saa koraa no yɛntie nsɛm a ɛkɔɔ so ɛwɔ Sompa FM ɛfa nsɛm a ɛndra Owura Alan Cash ɛde ɛtoo dwa no ho. Aane, wɔma yɛkɔ ne yɛdi ho nkɔmmɔ, nokorɛ, na ɛyɛ sɛ wahyɛ aseɛ ntɛm. Yɛse ade biara no, sɛ wopɛ sɛ wotu biribi ho anamɔn na woammoa wo ho ntɛm a, Obi nhunu deɛ wopɛ sɛ woyɛ no, obi nhunu aseɛ yie. Nti ɛnnɛ yi no a waba abɔnten ama obi ahunu no, ɛyɛ. Na yɛnim sɛ firi wakyini rekɔ no, nkaeɛ no nso so, wɔn a wɔaboa wɔn ho asi a yɛnnya nhuu wɔn no, dodoɔ no ara nso bɛba. Ɛwom sɛ pii no ara nka ho deɛ, nanso obi wɔ hɔnom a wayi ne ti sɛ ɔbɛba no deɛ ɔbɛba. Wɔn bɛba no nso aba abɛka wɔn deɛ, na yɛhunu wɔn anim ne wɔn akyi. Na ɛhɔnom no na yɛbɛhunu sɛ aso NPP amanyɔkuo no ankasa ankasa no, wɔn dwumadie, wɔn nsɛm a da ne da nyinaa wɔn ka sɛ wɔn deɛ kasatwitwie ne adeɛ nni wɔn dwumadie muo no, yɛbɛtumi ahunu bie. Yɛwura Allan Kwadwo Kyerematen, yɛnim sɛ wɔkasa no, wɔkasaa yie, ɛfa baabi na na yɛwura ɔhene ni koraa mpo na ɔka sɛ asɛm a ɔkaeɛ no, na ɔno nso hyɛ mu bi. Na ɔse deɛ mpo a na too sɛ hwan a ɔka yei. Yes. Ɛno no, ɛkɔba no saa no a, amammuo no, na wɔbu bi. Nansa yi ara na wɔregyae. Ɛnɛ no koraa no wɔmfiri mu sane sɛ n'aban na ɛda so te akonya so. Enti woka no woanka no yie a, na asɛ kasatwitwie no ɛyɛ asan so akɔ akɔtia wo ara w'aban. Wofi sɛ hɔ no wanka no yie anaa? Oh ɔman, ɛduru mmerɛ bi a, ɛnsɛ sɛ obi repɛ tumi a, ɛkwan a ɔbɛfa so a ɔbɛnya tumi no bi ɔbɛnya. Ba asɛm no a wɔkaeɛ no, me mmom deɛ tumi no deɛ, me no saa na me mehu no. Sɛ ɔse Ghana we have becoming we are we have become a netto nation. Mm. No action, talk only. Wɔboa. Ɛwɔ man sɛ wɔboa sɛ wɔmmoa no n'aban na ɛte soɔ nti ɔno ara na ɛbɛtumi ayi n'asɛm na ɔkae no. Akosua woyɛ Ghana ni woyɛ Ghana dehyeɛ mapa asɛm a papa ɛkɛn ɔse abɛyɛ ɔman a yɛkasa bebree na yɛyɛ ketewa bi ɛyɛ nokorɛ. Na ɛhefa na ɔman ansa na yɛbɛtumi ayi saa asɛm wei anoɔ no. Akosua ɛnyɛ yɛbɛyi wo nko ara na mbusa wo. Sɛ na meka sɛ. Ɛnyɛ yɛbɛyi ɛyɛ ɛnam sɛ wɔkaeɛ no mebusa wo sɛ. Akosua today I put you on the spot. I put you on the spot and ask you question. Ɛnyɛ yɛn me se deɛ ɔkaeɛ no ɛwɔ mu a na anim. Wɔma me yi wɔn ano a ɛɛ ɛnyɛ yie. Adɛn ntira? Sɛ nti na meka sɛ agye sɛ yɛde nneɛma gu pene deɛ ɔwɔ so. Akosua wantumi amfa watumi akɔtɔ anyɛ nkwan. Ɛwɔ sɛ yɛkari nneɛma. Because asɛm a ɔka yi, wobɛkae benkum boɔ. Benjamin. Benjamin Kumbuo NDC. Yeah. He said the same thing. Mm-hmm. That we are a nation of interior minister. Interior minister. We are a nation of talkatives. But we do little. So ɔno nso yɛ ɔman ba pa na ɔka amammuo no ho. Trade ministry wɔ so ɔna na ɛhwɛ soɔ. Ɛdeɛn na ɔno nso yɛɛe? Ɛno nti na meka sɛ ansa na wobɛka saa asɛm wei no, ɛwɔ sɛ yɛde nnoɔma gu nsɛnniiɛ nie no. Me nso meyɛ Ghanani, meyɛ nsɛmtwerɛni bi na mete ha a meyɛ yi. Ansa na me nso mɛtumi aka saa asɛm wei no, ɛwɔ sɛ me nso so yɛhunu deɛ me mayɛ. In terms of Alan Kwadwo Kyerematen. Oh yes. No, no, no. Is he a no action man and talk more. Ɛno deɛ ɔno ara n'asɛm a. Sɛ amammuo no wɔwɔ mu bi, yɛntumi nyini mfiri mu ma no nyɛ yie. Okay. Yɛntumi nka sɛ wɔnka ho. Wɔka NPP aban yi a, wɔka ho bi. Sane sɛ ministry hɔ no, wɔn na na ɛte hɔ a na wɔrehwɛ atoto nneɛma, ahwɛ sɛ nneɛma nyinaa bɛtumi akɔ yie. Enti nyɛ nnɛ yi no a ɛwo resign yɛ no ɛna wɔahunu sɛ na nneɛma bi nkɔ yie ne yɛkasa dodo ɛne deɛ ɛkeka ho bebree. Ɛ, wɔka ho bi. Wɔtwe no mu tann a, yɛyi no firi mu a, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ yie. Enti nnɛ no a wɔreba abɛpɛ tumi no, ɛna ebia wɔde nneɛma bi reba abɛyi ne ho ano sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhunu sɛ ampa wɔn nso baabi a wɔaduru no, ɛwɔ sɛ wɔte ne ho na yɛhunu deɛ ɛwɔ ne mu. Anokwa, sɛ saa na wɔaha ase a wɔreyɛ yi, Okay. ɛn, ɛno no nyɛ kasatwitwie. Ɛsɛ sɛ obi ahyɛ aseɛ a ɔpɛ sɛ ɔbɔ deɛ ɛwɔ ne mu dawuro Na na wogye di ɔmanfoɔ sɛ hu. ebinom adwene sɛ ɛyɛ too early sɛ nka ɔbɛba bɛma Ghana ahu n'anisoadehunu ne ade na yɛnya nyini flag bearer nso asɛ ɔkasa te sɛ Obi a sɛ yɛyi no a ɔde n'ani so ade ho to no, ɛyɛ too early sɛ ɔkɔbɛkasa. Obi ani abere o. Ɛsɛ obiara pere ne ti. Nti wahyɛ aseɛ. Ɛyɛ sɛ wahyɛ aseɛ. Sɛna mekaeɛ sɛ ɛnkyɛ afoforɔ bi nso bɛhyɛ aseɛ. Ɛna asɛm a wɔkaa yei sɛ ɔdi so wɔka. Sɛ sɛ papa yi wɔbaa mu sɛ nyɛ dɛ. 2007 wɔkɔ kɔpere biara nyɛ yie. Ɛna ɛnɛ wasan so aba. Ebi a wɔn sɛ of the different strategy na ɛba. Ɛna ɛba. Ɛna wɔanhyɛ aseɛ ntɛm na obi di n'anim kan a. Ɛbɛka. Ɛbɛka sɛ Yɛwura Allan koraa mpo no, da biara ɔyɛ monyoo, wɔkyena wɔma obi di n'anim ansa na waba abɛka. Nti ɛyɛ sɛ wahyɛ aseɛ ntɛm. Ade biara, ɛyɛ sɛ wohyɛ aseɛ boro nsuo a na w'ani yɛ kɔkɔɔ. Okay. Nti waha aseɛ, ɛyɛ nso so ma no. Apia Stadium se menka nkyerɛ wo sɛ wo ho yɛ no fɛ dodo. Na um, adeɛ ba ada a ɔte sɛ wowareɛ ne werɛ hoe but na ɔyɛ ho.